Ajinkwa Nyankopɔn na ɛnnɛ nso ɔde yɛn kwa akyɛ Yesu din. ma me ne wo yɛda so te sɛ deɛ ti. Yɛba abɛtie n'asɛm a yɛn nso yɛde bɛhyɛ yɛn ho den. Ama yɛ Kristo som a yɛsom me ne wo atumi adi nkonim. Firi sɛ Kristo adi nkonim ama yɛn. Ɛna ɔde nkonimdi no nso ato hɔ ama yɛ sɛ nhwɛsode. Sɛ yɛn nso yɛnyɛ dɛ yɛmfa so yɛn nso yɛni nkonim. Ɛwɔ de tee. Ɛno nti ansa na me nso me ne wo bɛtumi adi nkonim wɔ Yesu Kristo mu no. Gye sɛ yɛn nso yɛhwɛ n'abrabɔ a wɔbɛbɔ yɛn no, yɛn nso yɛsua. Ɛno nti na yɛn nua Paul ɛka wɔ n'asɛm mu wɔ Korintofoɔ nwoma a ɛdi kae ɛti 12 nkyɛmu 1 wɔse monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mehwɛ Kristo mesua no. Kristo n'abrabɔ no ɛyɛ nhwɛsode ma Kristofoɔ nyinaa. Enti sɛ obi bɛyɛ Kristo ni a ɛsɛ sɛ abrabɔ a Kristo bɔɔyɛ no wo nso wotumi bɔ wo ho mmɔden sɛ wobɛhwɛ saa abra no na wo nso wabɔ bi. Ɛfiri sɛ n'asɛm se ɛsɛ sɛ yɛsɛ no. Ɛsɛ sɛ me ne wo yɛayɛ Kristofoɔ yi yɛabrabɔ tumi sɛ no. Sɛ yɛansɛ no a yɛntumi nkɔ n'ahenni mu. Ɛgye sɛ yɛabrabɔ ɛfata ne tumi sɛ sɛdeɛ ɔno osi bɔɔ ne bra. Hallelujah. Na ma yɛtumi ayɛ ahotefoɔ ɛwɔ ne mu. No nti me ne wo bɛkankae n'asɛm kakra na yɛgyina so ɛde atutu yɛn ho fo. Asase yi so a yɛbaa yɛnni dabi ha yɛ transit. Yɛama mɛkyɛre wɔ ha. Me ne wo yɛnkyɛ wɔ saa asase wei so. Asase wei wɔde yɛbɛdua so sɛ yɛmɛtena so na yɛmmɔ bra pa ɛwɔ asase yi so na yɛsɔ n'ani a wama yɛda nkwa. Ɛno nti ahasei no ɛyɛ battlefield. Wo ba bɛkyerɛ wo ne yɛ pa wɔ saa asase yi so na deɛ ɔno nso ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyerɛ ne yɛ pa no ɔno nso akyerɛ ne yɛ bɔne wɔ asase yi so. Nti yɛn nyinaa gu ha apapafoɔ atreneefoɔ nnebɔnyɛfoɔ yɛn nyinaa yɛgu ha. Aha na obiara bɔ ne bra ɛde kyerɛ sɛ wɔfata onyame ahenni mu anaasɛ wɔmfata. Ɛno nti yɛn nyinaa wɔ ha yi Awurade nso de n'asɛm agya yɛ sɛ nhwɛsode si yɛn hwɛ so na yɛmfa mmɔ yɛ bra. Enti aha ɛyɛ bea a enipa nkyɛ. Yɛn nyinaa yɛaba sɛ yɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ ɛwɔ asase yi so. Yɛtu kwae bi na kwan a yɛtuo no yɛnya nnurukuro no mu. Enti yɛgu so a yɛtu saa kwae no. Na kwae ne sɛ yɛ tibia bɛba na wieyɛ. Na nsa na bɛba na wieyɛ no. Awieyɛ mu ne yɛbɛhu deɛ otu kwae no otu ne yie ɛne deɛ wantu ne yie. Yakwantuo wei no ɛbɛkyerɛ yɛn sɛ visa wunya yɛ no wobɛtimi de akɔ Onyankopɔn kurom anaasɛ woanya visa papa ebɛtimi de wakɔ hɔ. Yɛn nyinaa wɔ ha se yɛbɔ yɛ ho mmɔden. Yɛmmra yɛdi na asase yi so otia. Ɛno nti ehia sɛ me ne wo ɛhwɛ se yɛbɛnante yie. Ɛwɔ yɛ asetena ani abrabɔ mu. Enti Job kan n'asɛm bi. Yɛntie yɛ Job kan. Ɛwɔ Job chapter 14 verse 1. Job 14:1. Yɛnhwɛ asɛm bi a yɛnua Job ɛka wɔ n'asɛm mu. Job 14:1. Wɔse onipa a ɔbaa wo no ne na yɛ tiawaa bi na ɔhaw ma. Opue sɛ nhurei na wotwa na oyi no so na obue n'ani na wɔde no rekɔ atemmuo mu w'anim. Hwan na obenya wo ho tiwni wɔn a wo ho akum no mu obiara ni hɔ sɛ wahyɛ me na ato hɔ na me bosome dodo wɔ ne tirim na watwa hye a ɔrensane ho ama no. Ɛnie yi w'ani firi me so na ɔnhumi nkosi sɛ obewie ne da sɛ ɔpɛni. Amen. Onipa nkwa na Job si ɛyɛ tiawaa tie. Ɛno nti wa medi kyɛne bi wɔ ha o. Ɛna wo de sɛ wiase wei ahoahoa wo ho. Wo nkwa na ɛyɛ tiawa. Ebi betwa 10 years ɔkɔ. Ebi 12, 15,
20 no wako will be 30 35 40 no wako will be so 40 45 50 no wako amen enti nipa nkwana na etiawa yam boni dudu nti awurade atwa nipa nkwana so amana be tie every say eye boni nti ne nipa twa awurade twa nipa nkwana so okay Genesis chapter 6 here can ne nipa nyini be 800 900 700 850 years 950 years for bebree na awurade hu se nipa aye boni nipa gusuru ye boni da enti wotosoro otesoro no twa na ni hwa asase yi so no no wahu se de nipa namu nyina ye boni nko enti oka ne ntam se menu me hu se me yo nipa efiri se nipa ya so denfo ne ani denefo enti me ma me home anase me honhom entre nipa mu ngosi da me ma me honhom entre nipa mu nche wo yo nipa enti me twa nipa nkwa na so enti nipa nkwa na mesi 120 years twa so boni ndro Genesis chapter 6 hwe nipa boni so nipa se wudi boni no atena se achenti ewurade se daabi ene nu achi anso hwa ewurade kan ne ntam so wanu no ho se oye onipa nyina achi no wasati na ni hwe nipa se nka nipa behwe aye de etene ana nenso anti nipa enti otwa nipa nkwa na so wie ye biem ene wasadi nsu yiri den se nipa ne mo adoma nyina ifiri se waka woni ntam se oyi unyame a ukiri bone unti mfa ne nhwe bone da ti nipa ye bone e wode so punish nipa to oyi nipa nyina free ho no ogya nipa nwotwe pe eye Noah ni nabusua no enu achi no nipa esa doso wasase so bie mo no bone sa akoso ti bone koso no wasase abetwa nipa nkwa na so bie mu free 120 no wose twa so 10 no de ba 70 amen amen yenkai tanko yese meto ananse se yen hwe Psalms 90 yen hwe Psalms 90 eye David nyom to eduokono no David nyom to eduokono Psalms 90 Yefem fiti ninchichemu a eyensia no Psalm 90 verse 6 Wasi anopa ye from na afefe enwumle na wotwa na atwintwam na yere san wabufuom na yere hyi wabufuo na no wudi yen amumuyo asi wanim wudi yen kokwa mu bone aba wanim han mu na yen na nyina twam kɔ wabufuom yere hwiri yen fie se bosome bi amen yere hwiri yen fie se bosome bi yen firi hia na emu wɔ emfie aduoson na se boroso a na erikoduru aduowotwe na emu ahohoaho aye obre ani ade huhuo na etwam intenso na yetuko amen onipa nkwanna ohun sese ba bia bedru 70 wose ye wo abofra ba wiase o ye from ofe feti se nhwire ebe kakra bi nhwire na nyini abasoro kakra ubehunu ye twa na afi egu ho na akwisa na afi aboto na twintwam saa ne nipa tie wodi wagina ho ema nipa te said ye di nipa etutu nhwire mu
You see afa sika ko twa nhwire flowers. Any 2 hours, ye hear say we abo kakra, won komra na won hu say ye nhwire ni bi. Na twintwa mai tata. Sa ni party. Wosi yen kwanna. We twa so 10, abesi 70. Na 70 no kura mpo no. Se nyame ya wadom na se boro so kakra. Na de wo kwa adua wotwe na nso efiri 70 kɔ no emu ahuhudi nyina obrenko amane enko o mo enya 70 kɔ no ya hwɛ obi timi etena se no osu de sa kwada ena me kwanchi o ena miti o ena mani o ena me nan o ena me nse o no osu te sa kwada obi kura timi tena se ba bia manyina duro de enko owuo kura me fa me na me kondo owuo 70 achi no nti o si se bur 70 eye wo break nyamade enko ni pankwana eye tia wa bi Job si eye tia wa bi David enso se ye ti se nhwire na yanyini acha bur so kora na 70 ne free 70 chi kokora de ye na nka bobo wo kontem kura ye because if free hawk on you soon go amade enko wuntimi nya adwuma wuntimi nante nkwa ha ne ha betu anamo kakra bi be se 10 minutes pe no wa bre na fi wo pe ba bi atena se ahome isan se ba bi a wadro no o kondo se nka wo kora me fa adofo no mo e se ba bi awiase akodro no eni kwase ye ho akọ ye ho wiase yo mfa ho ntu wiase so me wiase ni ade pa bia ma ni pankwan na eyitiawa emprimu ajapade ani mu afefede ani mu sika na mfa nko baw because sika ani wiase ani mu nyam entonkwa sika ani mu adai entonkwa se obi betimi atrase no wa prani wonua se me kono dia gisika diko gisika duru enne hwe ba bia wiase abeduru sikani brekwa na ba wiase sikani bre ni afefede ni nyina so aka nansa ubeja ho eno nti Timothy chapter 6 1 Timothy chapter 6 verse 1 wasi na yamfa hwia ma wiase sanso ne yentimi mfa hwie mfiri mu nko na sede ye ba ye no sahara nso ne ye bekọ no wo kwa bibie nkutawo wo bekọ ne nsapan ade na fe wo pere no ma bi mo asisi adai ya ndem ye jaho bi no matoto cars wo mo andem ye jaho e bi enkwa na wo pe se wo bebre na obi beba be fakwa de wono wa nampam ono beba be fa otukwa ya betena brochire oti awom wo breu wo huna mane na ansa pe ubeja ho de wa bre nya ne da ya wosisi nyina na ansa pe tim wo bi so ametena wo yi mu bi da wono na fi obetutu ntoma wa tietia na chaw chaw so wa kaseme na midi na ade na fi wo we japade no aba be ye ne di na we hu se sa wo bre hu no na bre ye nkwohwa asem bi e wo de ye nua Solomon so kaayo wo se nkafo etimi ye no nkwohwa asem bi wo Ecclesiastes chapter 2 ye nkwohwa asem bi free Ecclesiastes chapter 2 verse number 18. Ecclesiastes chapter 2 verse 18. Ecclesiastes chapter 2 verse 18. O say, na mebre a mebre no wiase. No nyina afono me se miri be ja no ho
mama obi a obeba bedi machire na hwan na wonim se obeye onyansafo ana wokwasea nanso obedi ma de a mebre eho na medi nyansa minyae no owiase ni nyina so Yesu eye huhudie osi Yesu yedayo huhudie na medani makoma na mema makoma tui obre a mebre no owiase ni nyina ho na wonipa bi wo ho a ne bre wo nyansa ni nimdiem ani yedim nanso odebema wo bi a wa mremu se ne chefa Yesu eye huhudie amen Amen. so Solomon no wasi sika dwetɛ ni nyina media ema emfna enkoa eye media me yire no bebre me mpra no bebre nanso sa ni nyina ye dan ahuhudie se Solomon petimi akase bibia ya ahuhudie dia na mpra he ne memene ni ebe priwiase bibi wonya no ho chaw nya sika chaw nya nyanse chaw nya bibia na ne buso na fi onyiri drum pempenso bi ohun se sa wo obewu na wagya sa no ma we nyina ho ama obi foforo beba be fanti wasi o me bra ma bre wi ase nyina sa mfa so ni so se ye hukudie we nyina ye nyanse sua etu me ne wofuo se mfa wani ntu wi ase so wate emprimu nuoma emprimu afefede na ka na nsa ni nyina ubija ho ja wuja ho no nso no ebeba be yi obi foforo dia de wono wa mre no wo be fa kodi Ewurade hu ye mobo Amen. na ontimi me ye mfa ye ho ntum so ye nsum no se de ope na ye mpu wiase ti Jesus kan wona semu wo si de obedo bibia se wonu Jesus no on fata no de obedo yirimpo ase wonu Ewurade on fata no eba eja ena ebusua wo se won se no de obetima se no ene de wapa no ho achi na wafa wonu Jesus nko Amen. ma me ne wo ye moye ho moden na ye nso Ewurade mo yi wate Amen. na afefe de wo wiase nyina ya de a ifiri ha ye mfa nko ba bia ibeja ha ye ba ye betoi kasi ye beja ho akọ adani ye betoi sa ye beja ho akọ Amen. emu afefe de a nipa hu nyina ye be de ye betoi beja ho di mfa so biara ni so ni nyina nse wadwe nyina be di Jesus echi na wo de wo hu nyina be ma no na ma wa brabo etimi aso dani na wetimi aye ne dia da Ewurade nhyira Amen. ontine ne nhyira Yesu din. onko koma odi wasemo ma aka na nsa ye be ko wate na eda ho nso ma onipa biara se obewu preko owuo na chi atemu obeba said Hebrews chapter 9 verse 27 canon eda ho ma onipa biara se obewu preko pe owuo na chi atemu wonie wu ya ne ebu atan woni otwen bia se mekotwen mekoda koduru ba bia se wu ya Bible se wu ya wu na chi ofisi watemu eno nti Yesu Kristo be ka ho asem e wo Luke chapter 16 verse 19 yankai na yemfa yasem ne mrawiye Luke chapter 16 verse 19 yintia sem bi mfiri ho said ye e hon so tie Luke 16:19 Luke and sempa iti dunsi enchichemu a eye Luke chapter 16 verse 19 o si no odifo bi tenase na wo sha tade akoko ene nwirapa na wo de aseta fefe gi na ni da na wo hiani bi nso tenase a wo friend Lazarus a wo de no ekoto na boboa no a ne ho atutu akuro na ne kondo se wo di mproprowa efri odifo no prono no eso gu fom ni bi emen na enso akrama ba betafri no kurom na e ba se ohiani no wi
na abɔfoɔ bɛsoa no kɔ Abraham kokoo Hallelujah. ɛna ɔdefoɔ no nso wui na wɔhyia no na ɔmaa n'ani soɔ wɔ asamando na ɔwɔ anyanyaneɛm na wɔhunu Abraham wɔ akyirikyiri ne Lazarus sɛ wɔtwere no kokoo mu na wɔteɛ mu sɛ agya Abraham hu me mmɔbɔ na soma Lazarus na ɔmfa ne nsa atia no nkɔbɔ nsuo mu na ɔmfa mɛdwodwo me tɛkyerɛma na merehunu amane ogyaframa yi mu na Abraham se ɔba kae sɛ wote ase no wonya ahotɔ na Lazarus deɛ ohunu amaneɛ afei na ne wura akyekyerɛ na wɔn nso wɔrehunu amaneɛ na yɛn nyinaa ɛna nkyɛn eku kɛseɛ da yɛne wɔn ntam wɔn a wɔpɛ sɛ wɔfiri aha yi ba wɔn nkyɛn no ntumi mma na wɔn nso a wɔwɔ nohoa ntumi mma yɛn nkyɛn na wɔse ɛdeɛ agya mesrɛ wo sɛ soma ma no nkɔ m'agya fie na mewɔ nnuammarima no baanum na ɔnkɔdi wɔn adanseɛ na wɔn nso ama anyanyaneɛ yi mu ha bi na Abraham kaa sɛ wɔwɔ Moses na wɔwɔ adiyifoɔ no ma wɔntie wɔ na wɔsi daabi agya Abraham na sɛ obi frɛ wufuo mu kɔ wɔn nkyɛn a ɛna wɔbɛsakyera wɔn adwen na wɔsee ne sɛ wɔantie Moses ne adiyifoɔ no a obi frɛ wufuo mu mpo sɔre mpo a ɔrentie no ɔrenye ne nne. Amen. Amen. Safe wate enti wɔwu akyi atemu ni ɛnyɛ sɛ meekɔ no makɔ no mawu nti meekɔdaa mfie mpempem na sɛ Awurade ma mebu atɛn a na kyerɛ sɛ mada afa me ho adi daabi wuya wɔsi sikani no wui na wɔto n'ani no na wɔwɔ asamando hɛ wɔde ogyasramam ogya mu na wɔda ɛhɔ na ayɛ ne mpa so ogya ɛna deɛ ɔno nso bɛtena asase so na ɔde asetena ohia ɛne amanneɛ ɛne onyamisurom ɛde sum Awurade na wɔtena ase yie wɔama n'ani ammere afɛɛfɛ deɛ wɔama n'ani ammere sika wɔama n'ani ammere obi adan ne obi cars wɔama n'ani ammere obi yere wɔankɔtwe mpena wɔankɔboro nsa wɔani akɔhwesɛm wɔtena ase yie di ma Awurade na Bible se bra wowu ya na Onyankopɔn soma na bɔfo wɔyɛ me deɛ nti monkɔfa ne mbrɛ me na omienu nyinaa wu ye no baako tu n'ani no na saa ohia ni ya enka obi emfa ne nyehwe wasase so no wɔtwe Abraham kukum wɔ paradise. Hallelujah. Hallelujah. Paradise. Ɛna we nso obetena asase so no wɔde ne sika hoahoa no ho de ne sika gyi n'ani wɔ ma ahodoɔ ho gyi n'ani wɔ nsa ahodoɔ ho gyi n'ani wɔ wiase afɛɛfɛ deɛ ho no ɔno nso tu n'ani no na wɔda ogya na ogya na ayɛ ne mpa na wɔda so enti wɔwu akyi sɛdeɛ Hebrews oka no Hebrews chapter 9 verse 27 say ɛda hɔ ma wɔ nipa biara sɛ wobɛwu prɛko pɛ wowu yɛ akyi no a atem wɔ ni wowu yɛ no a ne yɛbu atɛn yɛkyerɛw baabi a wokɔ sɛ wokɔ dagya sramam ana sɛ wokɔ paradise ahomegye mu enti ɛyɛ kwan no mmienu ɛna da hɔ nibɔnyɛfoɔ kwan ɛyɛ benkum atɛnefoɔ kwan yɛ nifa enti nifa kwan no ɛkɔ paradise ɛna benkum kwan no nso kɔ ogya mu ɛyɛ asamando mene on deɛ hi ne yɛtwu so ɛbra so sɛ nipa hwehwɛ Kristo ntɛmɔte na nipa nkwa na yɛtia wodi na he wɔ asase so wa mo wo brɛ yie kakra bi na wogi kutukum ɛno ano no baabi a wo kɔ na adwensa kyerɛ ne hobie saa brɛ we ne adwensa kyerɛ bro ti Bible se da mo bɛte Awurade ni no ma mo mprim wakoma na da no ne nkwagye brɛ ma wo mprim wakoma wate fa ho ma Awurade yie fa ho to no so sakyera wadwen na Bible ɛhwehwɛ adwensa kyerɛfoɔ ɛsen nsɛnkyerɛnne sakyera wadwen sen sɛ obedi nsɛnkyerɛnne akyi na nsɛnkyerɛnne enye nkwa na emom adwensa kyerɛ ne ma nkwagye nti twerɛ konkro se sɛ ɔde boyeni baako mpo sakyera n'adwen wɔ asase so a soro abɔfoɔ nyinaa anigye kɛseɛ ba wɔ soro ma abɔfoɔ di ahurusi de hyɛ Nyankopɔn animuonyam. Amen.
Awurade nti na ni wonkyerɛ wo Yesu na wɔnyɛ wo kɛse ɛwɔ Yesu din mu adom nti amen Amen.